Abusia me da wasese abribia me ba ne se ya na onya botre eni adaje na ode hwe dwumadi e de ma me eye too much GHSO ana wani gusu awu kam ho ne yɛmfa aseda emenya me so waka ye ho no ahwe ye soma enden so aya ne pese ye de ahia na me no mienu ya ye ni nkomo na afi yɛmfa guest ne so ye ni ba be di nkomo no ensa enka ho abusia ene me ne prophet Dr. Abednego ana eba be di nkomo na se wo ye obi a wo follow channel yi de wo say prophet Dr. Abednego ye obi a betai ene ne di nkomo yi pa ntene no ensa enya de foforo na ne na ye foforo wom eye 2 piece and say doctor say wo jeja no ho kra ntene na wotwe bia wo sesem ne be so obofo che na wo che ne center by enka no se busia de ka me ho na ye nkomo difo akwaba na afi hwe ne me ka ne fa nkomo no enhyehyɛ so ori from akwaba ye na o empefo se ni se bisa boko yo em se ba na wode tare no ba ye de nya ase so pa se sa de kire no se yo aba orade wode ba na rade so ani aso na ye de rade ase amen rade ye anopai kamfo no amen na pempeso a odi abedu no se mo de fusan na techeremo da abodwomo na ye ono enye ye ntuma enye ya honde enye ye ho mfe enye ye nyansa sa nyansa enye menti ka ho no wode mame na ye nyina nti amen amen yo eja edasem o se edasem daddy baby fi ba ya so de eye boko na kwase de na prophet Isaac wusu bempa kodi nkomo e wona asori dem ho na ne nkomo okodi ele tintin ne tietie nyina e de fa NPP abom koso na no weekend ye etwa mu ya enam so man to kwabi koyi ne tima e bia prepare ne ade no na prophet Isaac wusu bempa e kyerese ne NPP fo e de ye no abra wo mo chie no mo ye na madwene se wo kobɔ ne pane bɔ ne na ka sabi wo mo de agene nkwade afiri ne nsem nti saade ne nti enya ade se wo de NPP fo bɔ ne be kyew ma se womo aba ne ncha ba bepa na che onye sa de a ene ye se MPP de omoto pa beka Ghana kunya no so de age se bi a womo akasa ba kunya kofro e de mo ho no motena so na se Ghana de de no prophet Isaac Osu be party asi enya de se NPP betimi atena Ghana kunya no so se de Ghana man peni no masan bebu o man ni bi be no ana Ghana fo se enkomo a prophet Isaac Osu be mpa didi emu odu na obedi sa nkomo no so no kro he ne ekoso MPP mu ma enko yie kranse je se MPP fo ekọ papa chew se ne wo kan no eno ene ebisa se aso political party samunyuku no dini ba ko betimi asori etia political party no sunsum from amana dead wo hunam ne ana yo Father, we thank you, Holy Spirit, take control. Jesus here was Father Mutaniti. Amen. Amen. Yeja was radio de hunting Wahinimbra, now open was assist to send it to us. And who could be kind of your commodity were yesterday. Amen. Amen. And say, yo, omse usubempa assembly. Na usubempa no what the party national sa. MPP party ne what the national sa na. Depi. Ne to sunye no. MPP party ne ayo usubempa dia. Depi nyane dia no ye difo. Ne de no abeshim. Ana oye osofo ana se oye party member. Wodifo wo ye difo a na Ghana fo nim ne se wo ye difo a na wo gine mu boa NPP amanyoko no 2016 yo entiro bisan se wo obehye mu ana wo de ahye ne nsa because asem o kan te se party ne ne dia ana wo ahye da fa party ne abehye ne nsa setting wo bisa sa no because asem o kan se then NPP fo ye just wo ye bi don wan born amane. Okay, that is your kind as a channel. Yes, no kind sana until me o bisa na me bisa no. Say I say the MPP no what they have ma ono Osu bempa. And I'm just or your so far now or a politician. 2 what the party MPP abeshe nsa. 3 one woman call MPP akọ contract say bibia o meye bia just or no approve no kere wo. Okay. 4 ono na leader o MPP no na. Or beto MPP na MPP beto no. Okay. And I say MPP for no pen for na akose say o na you different here the party national sa ne Ghana national sa. And this party ni Ghana national sa. And na me pese me kunti na wo bisa me na me hu se da me kan. Because me name so your sofo so a politician and so tini be no wo de Ghana ni MPP ni
G. No. Na ono so G ga bo ne. Mmacho what ya say. Omukabo mu de command. Omukabo mu de command. Enti se mo be bibia na eso no na o kire. Okay. Tell us na mo e bibia mo nka kire. But what say abato na course ntokwa na esisi wo eye ne onu ye ne ewo ne dem di tia party no ntina sa nyama ne say what the party ni Ghana asha ne sa de bi wo mo fa I don't know to make say onu nia onu ye di tia party enti se o person che say onu ne party ne bon sam if you want to show that NDC in a way also ben person che say he is the Satan of the what NPP. Okay. So MPP consulant to come see no no ya party ne bonsam. As I Ghana bonsam. This is the explanation. Is it then or party bonsam? Necessarily na party ne gusi bibi na ntokwa sia so na oye. And who is the what? The sinner, the tempter. Ye nimu no. Wo wiase na bonsam. Ntu ye bibi no bi hawa oye daddy. Bonsam. Until now, he has declared so only MPP bonsam, only Ghana bonsam. And he said, if a Prophet Isaac Owusu-Bempah say he is the Satan of MPP, and he is the Satan of Ghana, and when I want until no di one dance, until the why also no ye, and then to kwane nyama enko ye ma MPP. Now just say we benya kunyano so atrano. Just will be hun. I said, "Oh, maybe my just obey will be hun." And the Ghana Kunyano Kran and said, "I'm going to Atasono." Nah, Professor, no. Until he is the Satan of the country. Because being a man of God, you always think of the what the world to come. Okay. You are sent for the what the world to come for the perfecting of the saints. Amen. Amen. Say, the members of Jesus Christ, yes, Christ, man, and wine, who better home. Now, so now, who year home, men are made now, who year what, and you know, or a Ghana bone, someone so MPP bones up, and no a Ghana and MPP bones up, because also, and said, I'll be Ghana, Konya Transono, one, just a moon, and said MPP be in this way there, and the MPP in Ghana in answer. And this Ankoya, no, but seven million Mohun Tomoa. Hunanis are Satan of the MPP and the Ghana. I didn't know if a question because I will tell the truth. Daddy, Prophet Isaac Owusu-Bempah said, "Deacon Kaini, in 2016, a idea were born homody ye pa at the bois NPP Amonyukuna for your man penny and another Dako Kufuado." Amen. Amen. Over to ourselves. Also, no, yet the boy. I've had an and all yet the cook. And not a bahon. Yes. Nancy, all yet the Kuno and Nini say, "What a bribia, a bedu, hama, ye chill or no Prophet Isaac Owusu-Bempah. What send yes, I've been a crown of dono, what damn passo, na handcuff eguninsa. Afi wi achi no hu se before born ho pobone se wo mu de ne ko babia ko ne pane bone na ka wo mu de akunu na penefo so kora se wanya hwe ama wase anka wunya mo ne kro no se ye hwe se ne Prophet Isaac Owusu-Bempah ejina mu ye adwuma de boa NPP mo mutimi ba ba mu no mo bai no se ka wo de mo nya ne hwe kra anka munya no nya ne nyam adwuma na mutimi san kwachi na obi ani Prophet Isaac Owusu-Bempah na wo yare da yare mpaso na handcuff da ne sa se criminal de emu oya intene ese wo ye difu enu onim sunsumu nyuma ye na mo so mo gitu mo se wotime bo ma mo we ni power ne de ene se wo ye tia mo enu ano mo. Holy Father, we thank you. Glory be to God, our Father, which art in heaven. Hallowed be the name of thy kingdom. Come. Point of correction. Now, the Lord is not going to tolerate anything. Because what you sow is what you reap. And it is written, touch not my anointed, do my prophets no harm. Amen. Amen. What said that will be shot? Aha. What said atuku afre? Will be shot near kanu kware and yen commission. Amen. Amen. Because near Okasa or your Nejman. Only that the rock of ages, the ancient of days, the Alpha and Omega, which was, and which is to come. And the end when you had any of the one dance here. Amen. Amen. And the question I will be saying, Mona more Efa Mohuntin and Mobisa. Now Mobisa so don't mention them. Also, we shall be there. Ubomoa, Ubisa, and to what Bemo.
na anyabia no mna wode MPP ni Ghana share owusu bempansa no party funi na ya we na wonya we oh dodo na party funi nim se Prophet Isaac owusu bempa na nia odi party ni Ghana no ko share owusu bempansa a owusu bempanso yenu se oyo sofo o se onyame na afre o enti na be he na adwuma so onyame na afre o be he na adwuma onyame adwuma na onyame adwuma no o se Ghana na behwe oh so wo Ghana mtene mo enti ayo no ne pe anas wo swan so mere Ghana odifo se nyame na de man so wo meye me say eye ne pe ana wo swan so mere Ghana yes man so wo me Ghana yo wo swan yo betru na me ko swan so mere Ghana na onja Nigeria Togo okoda Nigeria ni Togo nyina me bi say wo swan so mere Ghana na say say Ghana wo be swan na and na o hwe Ghana no so nka ho ana nto mere Ghana no nja o Togo ne beri na Ghana hu pe ti no no da me swan so mere Ghana pe to hwe Ghana pe no nja o Togo ne beni okay majority ase onko no Sokoto onko ka so ye nyame ni po no be hwe Ghana onko boku let for principalities and powers na is we anabaka kwasem say abefo aye ma wo north no zongo fu na wo no onko no kan so say on ye nyame asoma no so me hwe Ghana na da zongo atete amen enti no wo de Ghana be share ninsa na wo de Ghana share ninsa hinna no de Ghana no ene MPP no share ono o support ninsa okay say ono support mbeka opening way ene de Ghana ashemensa ene de MPP party na ashemensa na opening so yi na no so me na me de MPP ene Ghana asho support we nsa so support hwe yensu ti na yebesusu na ebe bia no support ni nkire ye okay na support ni ye Ghana nyankopon na support ni ye MPP nyankopon na won bompa ma ayina won kan kire ewe no support so nyame bi eni ho a majority na den na no de MPP ni Ghana ko se osofo ni nsa no wa mbebo amane declare say me na me de party ni share osofo we nsa na party members ni nyina hu say party ni share hinansa owusu bempansa me na me de Ghana ase owusu bempansa amen na ese o declare na wo churo to na yen sanda ho you cannot say anything verbal okay amen na say onu so no no aboa ene wa hwe Ghana ne MPP so na fede won asa be kire no de na koto kwakọ won ne pa na ekum na then na eche say wo de Ghana ashenisa wo de party ashenisa then body no wa be ye party no ena Ghana ntia wo ba be won ne pa ne sasagon we call it bad injection near the hand ashenisa near ba be kum the same government no abai no abai no is Ghana and a party no a go half of Ghana I support to say Ghana muma ye kokumo usu bempa okay wo bo de ru da mbe no waka asem wo mo hu de ru bia ye na wo de akire hina mo fa nkire bia so amen na dem but no ye na party for a mo de party no be se ni sa any Ghana be se ni sa any de akonwa na Ghana eye ne dia no control na so no mamo ade nyansa nim de fa mbu mu man fa ye mo ade na mo kai se mo churo enti ne yesese me hia onipa o se me na me de party MPP ehye osofo Isaac Owusu bempansa me na me de Ghana hye nsa na me ka se ni obeka bia mmeye amen ena ebia na o ka kire mo se onu mo ko se obesi aso dama ne wensi aso dama enti bose be na wo se apam be na wo koi ena se apam na apai asai roto pacto de chide la rota enti se no na mo ye ma me mo ya ma me dia mo be se kumi aka ho dia enya mebo mu pia okay enti se wonya babo nte be se ne ye mo no ye me na me ye sadia wo so wo metre se ye ni ampa ye ni ye de oban Ghana ene akonwa ne bibia se Owusu bempansa ene osofo no ye she bon ye ndiso enti se ntokọ bi esi ente na egusu twitwa ye ho kunkun ye ho a na so no ye ya ene me meji tubu so no ye enti ye nkọ ne nkọ panicho ana
aboade ananhyehyɛ ana apam a wɔyɛ wɔnkɔ renew ana wɔntwam ana wɔnkɔ tua wɔn aboade amen. Amen. Daddy yenhwe yebeka ne say eye Ghana ne NPP ene ye de share Prophet Isaac Owusu obi de kwa share ne nsa ana yebeka ne say ebia na Nana Dankwa Akufo-Addo eba no na penso no ena nyame yi Prophet Isaac Owusu bempade ma ne say the difo because ye Bible mu kra na Saul na wo difo David so na wo di difo ite bia na Nana Dankwa Akufo-Addo eba no ena nyame yi Prophet Isaac Owusu bempa say ni difo no because Prophet Isaac Owusu bempa be ka say nyame se 2016 no Nana Dankwa Akufo-Addo ene bedi ade ampa so Nana Dankwa Akufo-Addo ne di ade 4 years later was sign be ka say Nana Dankwa Akufo-Addo ne bedi ade te bia saa bre no eye wono ena nyame yi no de ma Nana Dankwa Akufo-Addo se ne difo no na emo enye se bia obi wo MPP party no kukuru party no e de ko share nsa na Bible so kra se ne okasempa de disempa ho ezi se nka nyame yi ne difo de ma ne se wono na emfa Nana Dankwa Akufo-Addo bra na ko de ne ba ya se ne nka wo ye adwuma na ko be didi ho na wa ye hwe na sa wo san chi na amen amen uso nyame na de ne ba munko fro nyame ko a de ne okas o de Ghana hye uso be pasa wonko friend mbra no me dia dance to me grantem o me gira homo nipa ne o man Ghana na sene mo kan na je se muso nyame na eyi enye sa nyame na eyi uso be mpa na munko fro se nyame ko no mbra no me dia dance se me nyankopo me asemasi se me yakwasi kwame me na me so me hwe Ghana so na sa ne yekofre nyame na na begina he na nyame na muso nyame se Prophet Isaac Owusu bempa be ka se nyame na eyi a kire nyame ben so no kai dia monko fo nyame na mo so mo age atum so mo je tum na nya sa na tie se nyame na eyi a kire no yo se nyame monko fo nyame ne mbran no meka ne entie ade no nyame na o se no mehwe no ahwe mo so awia ne fe mo se mo kokum na si anan enti nyame ko a o gira ntem no se me na me yiri so mehwe mo so na mo kokum no dia mema wakum monko fo nyame no meka na asem ni nti ene nia oji tunu o se Nana Dankwa Akufo-Addo o meka nso se ampa no nyame kai ne sa nti nyame be na ko nyame we na o kai date that say odifo Nana Dankwa Akufo-Addo wonye sunsumu nipa wonye difo na ade na muso nyame se onye difo ede no so kusi aso da ma onyakopo so wo bo ne difo no ai fa no nyame bi hena ne ka je so mbo ne difo okay oso difo hena nipa nyame nipa ndi o yobo so nipa na onyame nipa na onyame nipa dia na onyame na eyi no ndi onyame ne ka che so wukọboa we onyame nipa oh daddy send your difo wo Ghana hey daddy wo kra wo ye difo amanfo moa wo na aka okuma na wo de ade ne ba nyo bi ade na meje okay to say bi e ka ye mampanya kuma so obego eyo aka na kuma ehye hu ne ye ka na kuma then wo ya so na be bisa question wo na wo be bisa question e ka obi akoma wo se ewu ne enti ana de ko ye ka ma e ba ka okoma Elijah da ewurem amen ena o ka che Awurade okomudi mi o no so ma atinya bote me ma ho abre wa aduane oho na no ma de aduane bre enti na Elijah nim se hina na de aduane ba nyame ne de ba enti anoma no ko fa aduane na wan fa ko ba bia je se Elijah no so ono ne bisa enti ne de bre no enti se Akufo-Addo mo me chiro no ba bi obo mpai ne na so no so se onu ni nyame na ama prophet Owusu bempa de na badia boss so Owusu bempa ade no wan fa ma no amen Elijah so komode no ena Awurade je so obebre na dua ampa o han wo de aduane abre no na ya anoma no ntuma misa ne hwe ena anoma no so ade na ofa bia wan fa nko ba bia se Elijah odifo nyame nipa enti Elijah no ehun so nyame na ge aduane abre nto wasira ode ma hina nyame ode ma kwakwale bi debi ana we so mfa ma kwakwale mi ade na ese we no Nana Dankwa mfa nkoma Owusu bempa ana MPP mfa nkoma Owusu bempa so nyame na aye dia ai na mo fa ma nyame na mo ko mo Owusu bempa so nyame kwakwale bi no we no o otuanika kwakwale bi no de duane bre Elijah no Elijah bompai sum kwakwale bi no etuanika bo afore man debi ade na se
nipa ensem koda onipa ase. Okay. So nyame na ya hina na so da nase. Nyame. Efe ade no sisi mo anya mam ya metua muka mekum. Enti that in this case no, nanka say dey asida na ekoma nyame a, ye de bekọ nyame e wo fa hen. If is nyame no wo ye ma ye no de nipa so na ye. No, o de nam nipa so a. Enti sesa nipa na so na dey asida na be fa ama no. Enti mo de koma onipa na mo de koma nyame. Ye de koma nyame through nipa no. Yo, through nipa no. Na nyame na o sa nipa no kan ho asem. Mo nim no. Okay. Mo hu. Okay. Ana mo mboda ru say onyame a o ma o su bempa bo aye no. Enti wo na ye de ade bre wo. Enti o su bempa je fama wo nyame. Eno kran po Ghana fo atwese aseda no kran ko eno ne ho yawdie na e koso dendende. O se wo so fa ko mo wo su bempa. O su bempa na ye ya no nyame na ye. Nyame na ye. Ana wo fa ko mo wo su bempa. So what the fan so na ye. O de fa ne so a enti no o kwa afore o kwa aiwe o ko tonto tusu na o ko manipa na o ko mo nyakopon. Okay. O de ko manyankopon. Enti so nipa no be di o be fa o e fa ho. Ana fo odwe ho. So de ko ma nipa. Okay. Enti no mo na mo se o se me na me ye mo sa. Wait yo. Entokwa esimuntem ne bra mo bre me na me ye sa. Enti ono na o ma president na ene mo eye party na na onyame na ye. Asembisa. O ka so onyame na ese me ye mo sa. There be also ono na ye. Enti na mo wo party bia mo fama. Ono. Mo ase de bia mo fama. Enti hina ni Onyankopon sese. Ono. Ever want to so nipa so no Onyankopon. Us vengeance is mine. Me as a for me na you to any ebufu me na me bufu me na ye media. Ever no ya be ka say ni usu be mpa ya ma mu ntemi awrade me beto mu MPP. Na why not you nyame ni? Nti so for no say me na me yesa. Se odika no ndika. Odika. De nti no odika. So ono na bo awo mo. Nti na hina na ye. Ono. Te nyo nyame. Endo se me na mama ntokwesi waka no nkai. Waka. Me na me ma mobile waka no nkai. Waka. Enti kwa don ko saman be bo mama ne se mo a mo se mo ma we aba ene ye ade na honhom fufuru ebeji aseda. Do so fu no de nyame be na ye. Okay. Ekwa don ko ye honhom. Wa bo mama ne me so me na honhom na ye. Me no nyame honhom. Me na body bibi ye honhom bia metumi ne kasa. Enti so nipa se me na me ma honhom towa. Sa nipa oyo nyame ano yo bonsa. Bonsa. Den na cheso yo bonsa. So was one ma honhom to. Mo. Enti adibia ma honhom to e wo dade. Wo bonsa. Enti se na MPP hu wo mo bonsa ya. So wo be ka kiro what? Won ti ya no won ti. Won beti osi akwa na osi wo mo kwan. Amen. Amen. Anamonti ye. That's it. Mo hu anamu ye. Enti se wo hu bonsa wo hu we. It's two things. Either say if you cannot control them, they will control you. Enti say mo pa ne Kaiser mo former Kaiser. Ni onyame dey so mo former onyame because one gas onyame na say no. Also no. No so say ade onipa o say ade de. O yo bonsa. If so bonsa na fitia so ye boni. Na no e boni nsu fi obonsa. E yin ti no Yakobon ban bai so obeye de obesay obonsa djuma. Enti mo a mo de MPP mo de Ghana akosho owusu bempansa enyo Yakobon sa. If say Yakobon ye mu ahuru bebre. Amen. Amen. Be say Yakobon ahuru bebre. Enti so no a so no so Yakobon. Okay. Enti na mo be mo Yakobon no so Yakobon a. O ko ma Yakobon. Ono ana. Ono ana. To Yakobon dia mo fa ade ne me na me say me na me ma hunto. Waka no nkai. Waka. Ne eti ni mu na e kasa. And this also no dia yen ye hu. Na sakasa no so it's not the Holy Spirit. If say Holy Ghost say vengeance is mine. You know osofo ye eso say wo ya ye wo osofo na bufu. And the wo osofo na obo ni dua kum no say no. Wo nyame ni dim.
nti se nti we nyo nyame ena egusu yam sa we de yam ya okay amen no hu say wo hina ono ndu onipa no nyakopo onipa wo man nipa no hu nto ne dia na wa ye nipa ne dade ne bonsam nti so yo bonsam dia ene na also pese bonsam no nkoso ayewa ne oka ne entie na on pese bonsam no nso onyewa aida say wo bebre ho ase wo do ho be se na ase so ba ko pa ni cho na ne kaiser de no ma kaiser ne yo nyame de enso amen e so nyankopo aka sa bosum nko abefo bonsam no kra yen so ne hwe yen ye ne mane bomfu amen enti wo no pa mu so no no ye we nyo nyame asem okay daddy yen hwe se ne sene woka se ne ekoso MPP mu nyina no ono na ye na MPP fo enya nhunu hwe na ne mu behu kra de esoso chen ne wo mu enhu enra ne MPP hu ye no so de no kra ne se eso chen wo mu yie pa se eho Ashanti regional chairman ye beka se MPP akoma ye Asante memu because eho na ye to abom so World Bank ene ho na eho ne woda no ya ye regional chairman no enra ebeto monte so se ya ma no 20 years se sa bredi won kohim ewo ensawom se paperwork ni bibia akwa wie ye nra ne dia ene na me no e ka sei chairman wontimi ewo ensawom a wahye ne sentence ye 20 years no ase ye betimi aka sei Prophet Isaac Wusu Bempa ne wo keken ne yeso 2 MPP fo ne aso chairman wontimi nyina no wonim hu bi because maybe obeka say ensem obeka fa ye man penin John Dramani Mahama hu nyina no na enye wono ankasa na adwena no wode ka no no kra no wonim sese papa no papa sa na eye chairman wontimi ene beka kan san ansem no de fa man penin hu e de kire no ye ma obeka sa nti obepa man penin chew etine na to chairman wontimi e betime ba say entra okodi kire Prophet Isaac Wusu Bempa prophet be hu akire no hu se ni pe wadada be mai bone de etse ni papa esusun so no ebi ni ana yo ejapa no kwaresem enti na chese ono pese osofu no pese on kire yense unipa bedada ono se ontwa tonto president Mahama so o sensem a wo be ka fa ne ho no me se hina na ka say Prophet Isaac Wusu Bempa enti o chema wontu me unipa na obofo there be we nipa oyo nyame anaso ye nwimotumfo oye nipa nti chema wontu onye nwimotumfo there be onyo nyame there be asempa oye nipa there be o oye nipa na odifo onyankopon nipa na yesu say I am with you always minimum wo ho akwanyina and Christ in you is the hope of glory and yesu say meko satan never na nehwi ni memu and who shall convince Jesus to sin and the way also for the minipa no be abedada o say koka obi ho asem and mama fadua na odibo owusu de eyi owusu bempati mo nanka why na yefo so okay ojankobon ka kire Adam men die dua we men ye we ade na odi o se na yere ndo da men na niji ana ne bufu yi denti enyo onegere no the instructions ne ja no ndo the instructions ne ja na Adam enti se say no se fonsu bia ba na Wusu Bempa se chema wontumi ayo nipa na bedada me onyame nipa se me ya okeka ho asem boni nkire wiase nyina umu na nkasa kura se okoje odifo no bi ka yes so no what ni baby no be kan asema che no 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 so onyame nipa onyame wo ho onyame onim ana onim ote anonte so you are a false prophet so nipa to abedada where is your God and to ko yi ya president Mahama che wiase na no fa bia bi bo wo hina no wo beble mu no okay Onyankopon ka kire disobedient prophet okwa kokasho sofo odifo ise sene na Awurade aka kwai na ofa kwen mfa homma endidi enum nsu amen ano no nso kwai ne odifo no nso kan ne opa kire no ndi do odifo no kan ayonyame asema na onipa asem na oba no mepacho jata kire na jata nkire
ɔwe ne kakra na wanwe no saa time no onyame hu ya na wɔahu ɔte a na ɔnte nti otie mu na wɔantie mu ɔfrɛ awurade a na wamfrɛ ɔbɔ mpae a na wambɔ mpae nadani komya yɛbɔ mpae yɛ akɔmkyi awurade naadam na gyata no so no kea na wɔso de nan bɔ na wɔso de gugu na gyata no gu so yɛ ne nkakra ane no nyame ani anje ammɛko ntia gyata no na mmom ogyina hɔ na ɔhwɛ na gyata no yɛ dɛn awie no nti abufu no kɔ hena so bom odifo ne so odifo bɛn nyame so man no so amen na ane na abufu nso ankɔ ne a otwa atoro no kyerɛ no so ane na abufu no sɛ kyɛma wontumi ɛna tumi dada prophet ewusu bɛmpa dea ɔno wayɛ dɛ sɛ ɔno so wɔn bɔne na ebewura no ɛna ɔbɛkae nti waka no nkae wawia no nwie ɔkɔ ano nkɔɛ nti dɛn na wo ho susuaso bɛ na abɛ kyɛma wo ntu na wofɛ sɛ nea ato kyɛma wo nti na kyɛ sɛ wo nso na aka kyɛ nsɔ nkɔyɛ wɔ wo so bɛmpa na ɛka kyɛ nsɔ nkɔyɛ so sɛ ebi na ato MPP sɛ nea wo so bɛmpa bufu ɛne nea ɔyɛ nti wayɛ tia MPP nti ebi na ato MPP fo na yóò na kyerɛ sɛ ɔno na ɔkyɛ nsɛ ɔnkɔhyɛ kwan no mu ɔnkɔtu gold ɔmfa wei mbɔ korɔ no ne nneɛma bebree a wafa charges bebree aba no ɔno wo so bɛmpa pɛ sɛ ɔnkyerɛ sɛ ɔno na ɔyɛ kyɛma wo ntumi saa because kyɛma wo ntumi adaadaa nti ɔno nso kɔkɔ daadaa no biara okay sɔse na ɔyɛ ne ho susuaso na ayɛ obi ma wate na yɛ no na yɛ asɛmbisa sɛ de Ghana fo no a wo ebisa sɛ saa na ɛte na mo ka ne saa deɛ na kyerɛ sɛ ɔno ama kyɛma ho ntumi akoto wei mu nti sɛ kyɛma ho ntumi ayɛ wo obi na wɔtumi gye ho ayɛ President Mahama wɔ wiase nyinaa na ɔso kyɛma ho ntumi na ɛda adam ɛsɛ wɔku na so baa a man of God say onipa na ɛda da nti ɔsɛ Adam adɛn na wodi ɔsɛ meyere na ayɛ baa na owia nyame abɔ so yɛ kwasea bɛbrɛ saa you sweat by thy sweat thou shalt eat. Do you think God is not a man who can lie? Amen. Amen. Obi wiade a also me na me no wiade. Hey, a man of God, which have the spirit, the power, and the Lord. You power to know, power to do. Amen. Amen. Onyame ni papa onyame suma no oye mistake onyame de no ho chen. I don't say we understand wrong. Okay. Me mento was how. Oba me so bi ba on said dross. One was a men kofa gown no after the manager. That's after the me and the mission trust. Before you come, he has already told me my own. And I will think say not your ways are my ways, neither your thoughts are my thoughts. Or Baba Mamma also you didn't mouth because when you say more temper. Temper is one at the bomb. On one at the ball. Nyameti unyame unyamano oni. No se menya botre da na say onim say bufu wo me ho. Enchena me bufu. Amen. Nti obedi kakata so asem say no mma be yeni o. Nti menya de abotre. Waka chere no nka chere me. Amen. Oni say me bufu a eye papa na enye papa. Enye papa. Amen. Amen. Nti say obi bo be dada me a obebo mama ne na ombo mama ne. Denti na say obo mama ne. Onu akuma. Mo ena denti na say obo mama ne. Se ne be ya obunfu. Denti na say obo mama ne. Se ne obenya botre. Denti na say obo mama ne. Before denti. Yo, essence on me na. Okay. Nti we dey abotre. We dey yese. So be direct. Oh, do be direct me. Nti no direct me. Because say me koye mistake on no wo be bisa nsa dey na wo share prophet abeg no ye mistake. Ono so be nya asotwe. Nti be direct me. And the Holy Ghost is our director. Amen. Amen. Ndi osofo na wo say me na me ye ade ye o me na me ye ade ye me na me ye ade ye o na ye dia na nyo nya me na ye dia. Amen. Amen. So nyo nya me na ye dia na wo na ye wade. Okay. Ena ye wo honhom a ye papa ena ye wo honhom a ye bone. What you say? Me kutani na bi. Ba jo me utie. Me betus asase. Me betus so. Ndu omo ho na woni o. Omo ho. Na ye wo metu me na ya wo me atu. Amen. Amen. Na fe do se me hwe. Ti me hwe wi ma me ahwe wi no so okay bra. Me ni mana me ni. Aka na nkai. Me hu na me o kasa meti na me. Ndi asase kasa meti.
osoro kasa meti mehu amen amen yo daddy ene yen hwe ye beba na fe ya ba be hwe se sabri chama wuntimi na lawyer fo se wo mbekwa appeal MPP fo so kra se chama wuntimi da wakwakoda mu no we no political imprisonment na wo mode ama na nye boni bia wo ye na wo mode ama no nti e be hwe se chama wuntimi appeal na wo mobekọ no bibi papa be pie fima ba na because before oba be ko je oyi edifo ni ade be di hu nkomo be hye hu nkom se wo hu se 15 years edere ni before be to say prophet Roger be di san nkomo no wo monten so ma be ka se wo hu ne se 15 years edere ni mu as wan hwe be kwakoda prison be 15 years enti e be ba na ba be hwe no na wo se ye opese wo ma ewiase ene nyamemma etese bibi wo ho a eye contaminated consciousness food that the eno eye den ya. Oh Lord, Father, we thank you, God, for blessing him. I did when the most important is obie. Want to me as no, what's in your baby? Ubitra. And only Tagum Taganam 24, 25, 26. Econing now baby. And I'll be trying. And this what's all yes, or yes, I didn't watch it. Okay. A charges are what the bone will be a credit to this. Okay. Moon fair more evidence in and say, China watch out to so, and this are what the Koyana. And to motivate Mukasa by heart. And say, you accept your fault, humble yourself as it is written. Chronicles 7 20 say, if my people, which are called by my name, will humble themselves. Okay. Seek my face, pray to me. Oh, my own church, over TV, so my good is the church. Oh, news says I don't want my cat. Also, as I say, whom I have been putting from you now, baby, I want to discover good TV, so near Denia, and you go, this is our son, Denia, who small boy. I never walk up and say, go to Papa to Abanyama. Abanyama. And I'm performing so good to on say your own profile. This a young plan out to you now, oh, mamma, but only out to what? Only answer what's a one now, ma, what to in there, and I need to. Now, say, position in a political. I may say, woman knows a spirit between and now controlling Ghana. Or no one find show, or no, and yashi, or new man yashi. Already, we may say one of my money, I said I will buy. Massacre is on the way to Dunkirk. You charge everybody, even Peswa be away the Obia fan to electricity company, water company, a company biara, a teacher, bank manager, I did be away Ghana, Peswa be away for Ghana. The Lord have assigned that evil spirit demon, which is controlling Ghana, will let you pay for. Wow. And don't blame President Mahama, blame him for nothing. I will say, see, and she say that. Nanya wenkwa wo be yi won peke people bia be yi na no mako. Wow. Sana sase da jana enira. Hallelujah o nenemo nyamano wasisa bo. Hallelujah o ranu beba beshishe ao obiara beba beyi nanu. Waso abokro no na fa you on fire kire ni eje so fire. Ni wano. Enti Ghana obiara beyi nanu. Sana we are saying we the next word obi abakuri na no etuma bia yete aye se na make say na o me frɛ me say obi bi sam ade na make we ade na make we ade na wan ka say so yo enyo obi bi sam ti na make na we you wan amen entino say ye person ye ma we are saying who the contaminated consciousness food. What is contaminated consciousness food? And no na say we are saying na because e bia ne say chema won tumi asem. Amen. Amen. Everybody the mystery of the contaminated consciousness food. But what you say? And son of be your bodam before busufu for yare or how opera amanye beba so. Na sa asemu and sana sa spirit in benya kwai. Eniye na brabo. Mbado tini. Say that. Ya bia ne ayiwe no se me behwe. Chema won to me. If you say on tiasem, on tiafutu, Canada Japan, a man a futu, Chinese had a mistake. So we a gold in the Yama, Africa was some more. TV so actually we ask, and yes, sir, and Danino, one take it. Canada Japan advise, Opa won't copy Canada Japan. Chema won't. Now, also near ever
piano ɛde na akɔ saa ɔha no. It is because of contaminated consciousness food. Adane bribi abetra ne mu ama na ahomaso kasa amboade anjendi nyama bibro ye ni na enye na kasa o but bribi tene mu. And I didn't so near open or the way there. Amen. Amen. And the answer yes, baby, yes. Now, Unyakupo abo yes, man, into one more a yes, why there? Unyamia de the actual war invisible, that is dreams. And I assume. What ye? Who now only mood, maybe the media. Okay. And I have to the Atuquafria, me when my friend maybe saw wood. The entire wabra wakusi unye untiase we nkoso we emba wabra bomu no one ese me hu de kodia ema wo yesa na ade na eye den na ebe hye wu ade na eye den na eye usa fayenko Isaiah chapter 7 verse 14 15 16 the mystery of the contaminated consciousness food we necessary mo kire adasama no baby sa ebe do me no secret in ma be hide ne kakransa na mo ho akire mo sa oh prophet Abednego oh you think 5 years 6 years 10 years oh you follow pa and I follow na otu train there. It's a since you believe have you received the Holy Ghost? Amen. Amen. Isaiah chapter 7 verse 14 15 16 verse 14. Yes. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive. A virgin shall conceive and bear a son. And shall call his name Emmanuel. And shall call his name Emmanuel. Sometimes no one will use one. Amen. Amen. And to win a revelation. Amen. Amen. Butter and honey shall he eat. Butter and honey shall he eat. That he may know to refuse the evil. That he may know to refuse the evil. And choose the good. Okay. 16. For before the child shall know to refuse the evil. For before the child shall know to refuse the evil. And choose the good. The land that thou abhorrest shall be forsaken of both her kings. The land. And some of us are some of making sense. Sasina Mosun Nabede shall be abhorrest. Woman tea as a pan, woman pumbra, woman punyama at the Sasampa Yeke. Baby better to find him. Amen. Amen. No one said, Unyamebu Fusun, a bedouin, and there are some no kind, no mere a best starter and started. A young shrance of best starter and a young starter. And there are son as some way a young shrance some way about yes or no. A sire mobile who said, as some of kind, a baby mobile by Yajmano, Grunu over poor some panel. Okay. Now, obedi day, obedi that no fusu, any day. Any only na odi refuse bone ne wa papa. Amen. Amen. Oya wo no oni ma bian kwa yede ma ho. Enti na bebere jim na ekwasea because of contaminated consciousness food. And sana what be ka wa no oya kwada. Nsa. Oya so nye oni ma bian kwa yede ma ho e poisonous. Enti na bebere because they change your destiny. Wow. And yes, we are said that is called an ancestral. Amen. Amen. And the one yes, betu ya na wa metu. But this son so no nyame nim ne oni patinti. O se to o se mo be wo na mo mtu ni din se one. O tire din na wa tire. Mo efe mo ma na yi se ni obehu onu obi be ye bonu a obe de na obi be ye bonu a oti adwami a wode ma oji ana onje atare a wode ma oji ana onje o ma me no fukwa onu mu so onim say cancer diabetes through level hunfi yare dom na you get it from the food that you ate. And you know, so obedi and never chase obey the papa and now obey the papa. So be go prison, so be near check. So we need check. Ni na jina omu flash ebia. Nse ne esubia obi e dan na di ene no.
ejina aduane a wadi ne wadi aduane bi enne me pese me ka che obi anu me hu say wadi aduane bi enne ma hu nto o kasa instead to think further tomorrow today ye de ochira ama wo ne nti wo be ye ya wo be hu wo be ko heaven na wo be hu wo be ko asase he na wo be hu wo be osofu banza wo be hu wo be ye fetish place a obo ewe akonfo a wo be hu eze say nne nyina asofo no so adibi na osofu ye nipa na onye nipa Yesu no oba nipa so no oba nipa so enti no oba no ono de wo tere na no wankere enti odi na wandi odi say ye kire ne oba wo mamidi okay enti aduanbone no wa ye den wandi bi enti contaminated consciousness food no Yesu odi na wandi na mbato odi na wandi yedi minister no wandi bia na wandi wo madi na do dan kwakufu adom president wandi bia na wandi omo mama bi o chere wana spirit bi e chere say wo side way na wo fa ide bra wandi enhye atade way enum ewe wo chere na me bebisa say Yesu no yenya obi ma wo kire ye se mo be wo nipa asomasi we be frɛ ne sei obedi ewo se na be ye obi hu bone no watwe ne ho afiri no wafa papa ne ade obi be kyerɛkyerɛ we mu nyina ba na nipa ye nya obi ama na ma kyerɛkyerɛ nti wadi na ondi nti ye di a ye ntimi nya ho hwe ana nti wadi na ondi ho ana ni ho nti aboa na ewura wa na ewura toto aboa wo mu familiar spirit wo mu ona ho say meat pie ona ho say enkwan una no say nufu ne ma me so obi bai oyare cancer no eso wotwane nufu anse na be hwe ne ma me say mra oya abofra o ma ne nufu e no de ade ma cancer ne ma no enti na cancer na e aduana no we dia no wadi e do num nufu no na e develop da yare no nti yare ya aboa why na ne ma me ama na aduane nufu ne ade answer enti o se so ma me beku ankoku mu frase o ye wo no de ma wo mu frase enti no onyin ade ne benyi ana onyin enti onyo ha musu obre amanye patu okwadanda oni ne ye den awari jaye ni ngwase kro no kakapio no egusu nyana onyin enyini nti Yesu oho ya na we ho so who shall convince Jesus to sin nti se prophet Usu Bempa say dun tumi na be dada no utwa atoro Yes, you do be dada na child. Wow. So there's difference between Jesus and the rest of humanity. So Jesus is not what a living soul. Jesus is not from heaven. And this I didn't remember be steady. Now only na me go so doing then America. Uba class, I be no cry over then America, pen me yebu sane. Till me call private. What here? Me say. Ultimately toilet in the sunan say, oh now say, oh kadeno. Kugwe. Period. Wow. The enfant me to nyame. Toilet so. Okay. Now why na ka bia chiro? What the whole day mean the whole year, the whole week, the whole month, the whole hours. Have you heard the voice of the Lord? It is nyame ni onkasa hina na onkasa Satan. Amen. Amen. And we know Isaiah chapter 7 verse 14, 15, 16. And tell me ye tumra ye chiresi. So we, the Lord speak always to us right now. Amen. Amen. Until na wiase obrena mania ekoso no na nipa na brabo oyare ni refi ade wo ka se jisa na ni refi arefi dade isra na nome nto bi ni refi ade se ni refi no hu no ye no dade nome nti nome no so onya fita me me mo fra be mo de nyine de no nya ye de ama na duane ama na di loki bahanda abaro zuria tade Jesus Christ of Nazareth. Amen. And this will be to be no because I didn't know some a question making kaka and can too much grandpa me farming bar when so once on Yansan speech will be per se or say they a wise man will hear and will increase on but the fools one more say Papa Casacasano they are fools they despise counsel or Quasian or Pumra. Now, the message of the cross is foolishness for those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Ubana suna edeno, onyas adeno wife. And then why now nasi anane mame emehwe bada. Obi abehwe no dise wo wuko, nesa de oti asenko abehwe. And then watching ababa bi akoko to say ne mame ankasa. Ma hwe wa no wenyi na onyi na o say
ɛwɔ bɛ wo a ɛfɔ wo wi a wo de abofra no adwan so me mɛhwɛ nti ɔne ne kuru meyi ano nti a ɔde abofra nti ɔde abofra no adwan onim ɔware no 1 year ne nkyɛ na ababa no ɔnye mu ɛna ɛba sɛ sɛ wo pobi akum nti wo bekum ababa ne kum amen ɛna wɔba ne yɛsrɛ awurade na wɔyi ade ne yɛ dɛ ɛfiri ne mu meso manka nyɛ sɛ ade no aduane na wɔde ma ne di no so ade asɛ because ɛgye sɛ ɔbɛla sɛ ɔdi na ase aduane bio ɛso manka amen ɔsɛ ɔkɛ sesei no abofra nso ɔnye mu no na abofra ne nan ɛna ɛɛba abofra ɔsɛ yɛyɛ dɛ ne ɛhu sɛ ne nan na ɛba sɛne ɔka kyɛw sɛ abofra yɛba bɛwɔ no yɛfrɛ no ade yesu emmanuel onyame ne yɛn wɔ hɔ nti no onyame na ɔba no adua wei momma no wei sɛnea ɔmfa bɔne na ɔbɛhu bɔne na ɔbɛkyi bɔne na wafa papa amen nti nkurɔfo no a wɔkae na wɔtwerɛe no wɔte ya na wɔnte wɔhu ya no wɔahu nti ɛwɔ hɔ a na ɛni hɔ amen maame nyinsa wo nyinsɛ no wo maame sɛ ɔde akyire bɛgya wo na waso yɛ ne wokɔ asɔre nti ɔbɛma wo ba nti waayɛ sɛ wowo a ɔbɛbɛware abofra no na ɔde ahene fita bi bɛbɔ abofra no ase ɔde bi ato ne nsa ɛyɛ ɔwɔ ɛne ɔprɛmire nti nsuo na ɔde gu n'ase no bɛka sɛ ɔde nsuo no gu n'ase no wotie na ɔde pampasrɛde yɛ dɛ ɛwura no nti 2 things guan kɔ baabi na kɔwo na wobɛte na wo maame bɛka ade na meba no na wobɛnyam na nkwa ɔbɛma nso oniba ɔno so ɔmaame ɔbɛma nso de maame na wode kyenkyena wo na ɛsɛ wobɛhwɛ wo ba na ne kunu ɛsɛ akwara nkora ɛnyɛ wo ba wotie wo baba but abofra no ba no yɛ ɔbaa ɛna ɔbɛma na ahyɛ ne nyam nti mo ɔlɛ sɛ akwara no yɛ ɔbɛma no dia nti ɔbɛma na ɛsɛ ɔtu so nea ɔbɛhwɛ abofra no ma no wo sɛ kyenkyena da bi da woatoto nneɛma na wode ba atɔma ne kente nea wode ba ɛwei sɛ no ɛna wama no di adwane mama no di adwane obi bɛhwɛ de nana wama no di n'adwane odifoɔ bɛkye wato ɛno ne asɛm sese ɛsɛ asɛm wɔ hɔ sese a amen ɛnti wɔhu sɛ is preparing everything nti obɛnihyɛti akwara no time nkwalabere mu ansa na bi wɔn akɔ asɔre dɛm nti wɔmbɛkɔ sɛ asɔre dɛm onyame nhyɛ ase na wɔayɛ dɛ na ɔsɔfo nso ɔwɔ ani onye ni ɔnyɛ ɔsɔfo wamfa dɔɔ no ɛnyɛ yesu na ɛfrɛ no sɛ ɔmmɛhwɛ ngwae ne so ne ho na akyere no wabɔ berɛ ɛnyɛ ye ɛna wakɔ sukuu akɔsua bible school akɔ theology ɛna wɔkɔfa na ɔkenkan ɛna obi abue asɔre na ɔde no ayɛ dɛn hwɛ so mam caretaker na wei ɔfrɛ ne ho so ɔsɔfo amen anti contaminated consciousness food no ɔhaw ne ɔbrɛ ne amanneɛ no ɛwɔ hɔ deda na ɛni hɔ deda amen ade na prophet Owusu Bɛmpa waware bɛyɛ 5 6 7 up to now nti ɔni girl bia na sɛ wɔn nso koraa ne deɛ odi ne nkwalabere mu no ade na otumi tena sɛ onipa dada no wɔadi bia no ndi bi ade na nibu fu na sɛ otumi tu mpɔfo aduro wɔadi bia no ndi bi ti owumu ano ni nti contaminated consciousness food obi edi bia na obi edi bi nti yɛwɔ hia na na yɛni ohia ni ɔhaw ɔbrɛ amanneɛ yarewa awaregyae abususɛm atigare kɔmfo apiopio apiapia atikɛse atiketewa nti sɛ yesu kristo afrɛ wo deɛ a ɔma wo tumi wɔ saa deɛ ne so nti me wa ma me adwuma nti me yie ya me yɛ dɛ kɔɛ politics ɛfisɛ ade na me kɔkɔɛ minim mmasua wakyerɛ me nti me kɔ hɔ wo a wo adi aduane na wo ade ne haw wo dɛn na wabɛkyerɛ me wo kɔ wo deɛ wo nim nti me ba hɔ bible school me besua dɛ wɔ hɔ dɛn na wabɛka kyerɛ me wankasa wayi w'ani ase pɛ ɛyɛ wɛw yɛbɛwo yɛwoto abusua no yɛ woto abusua nti de daadaa na awurade wɔ hɔ a na ɔni hɔ nti saa deɛ a bible na aka wɔn sɛ dabi a mo kan saa wɔn sɛ wɔkan saa wɔkan bible saa wɔate wɔ ase da bisa sɛ asɔfo ahene anim saa deɛ ɔsɔfo bi yɛ odiifo ho adeɛ paa na yɛn nso yɛ kɔmhyɛni odiifo 12 years na ɔmo ware a obi amba o maame ade na ɛte mu no wɔn na oyɛ ɔho wɔn na okuro mu ndị a sɔrɔ na mo yɛ mo nyɛ sɔfo
so na okunu ne yasɔre no me pese opɛ a mema wam ɔno anesewa ana ne kunu ne de yasɔre ah nesewa no to be bate sɛ abro no mafita wa and there some okay nyina ya ato then nti we decontaminated consciousness food and they are then egura na ne ewura etini mo na etini mo now you dey for worship for now you need to me na ma me nso de bia na jo bia ho nso bi na wo beda di for na ire no odi for na ire a wo bu asori kese nkrofo so hwe nkrofo na ma me de bia nkrofo na oda da krohwe da na etwam da se hotel no papa bi bai ono ne be ma ya mienu o say yes wow otu ahe wan tu ahwe nti sa nipa o ntu ahwe o si kwan so speed no okwa anaso okon boko obeko speed papa na se say o ntu ahwe nti so to be ko speed na admechi car no be yemre wa na car no be nya ho de photos mo bai e ye hwe mo bumbai ni we kuro ni wa bo break etu ni we twa ko no say obo debia wo yare yes skele on the hospital on the hospital what to do anu mo duro a nye duro adowe na wodi wo mo fra sentino opa mechi na ma wo okobo sofo na odifo na ma odifo say eh papa dia say no ka sempe pepe osuro say ba nipa mu ameka am saka men ko ka wo mo mo o ba na yesu kasa we wo mo say nipa what they say njanga say my friend ko say to krumbo o ma me na yo nuda ya kwasi abeza me spiritual hospital I didn't tell my major how me na spirit na ide aba na se me pon na spirit ne ko wia then na me ka kiro wo se won ti masi o wo nya nka mako asore no nka wa frɛ ma frɛ no o so hu hwe on te hwe mo anti me ka won ji me ni nti masi no so focus pempen because me be ya me frɛ biribi na biribi ba me so enti no ubai na meje ha megusu ye na obi na egusu ye me nsa beto sukra me hu so obi de di kind de nsa to so ana nipa no so a oye sa nso aka chem se me ndwen se me na me yo nya me ka nya me bibia no enya me na maji atu enti me hu so obi de nsa ka o de me ye se me nsa beto ye fra obo so no di kind de nsa ato so de da enti se ma pon na me discharge no ko na aka tontro aka flesh then I mean what catch did I make catch of the ato and I mean so be chat because we say I don't know you much chat yes so oni ho o said that Adam me koye baby aba no jira ho nso ko o say jira ho into bon samba o ya no we alamu no say o ai e wa e hwa o jira fa o say abofo no bi jira o jira fa oku baby a ondane ne hu ondane na chi otubi ko na chi okwo nanim okwo ha how much more the almighty bebre pese be ntwa atoro nso no me ntwa atoro na ntwa atoro kira because ni otimi mun ono ye ejuma na me so maji atum because nyam na me ko hu no kofre no nyam na me ko hwehwe no ono be ka kire me na me bisa nse eni na o ma me abofo ni bi na me ya me fro no se na me se kwasi na kwame obofo we na me hu no dia na no na nkaifo ne ebia na obi esika obi gold obi boxer obi mangalis obi wisdom obi no na se bi yiba ko pa nkaifo ne na oyi ba ko pesum no so wasum boso wow odi for na yes ya de pa ye hu nyema bebre so ne so ti sabe ye kan se me no abom ne de awie se contaminated consciousness food no ye nya de awie enya betina ye mu ye de anyini ada ne ho adi e de ne ebeye ye betimi age ye ho de free sa contaminated consciousness food ma fei chama wuntimi ne appeal no wokwa ebeboa nana ana se mo hane ho ne aba na no wonyi ntu ni faith no na won kwashim 20 years no amen yo eja gedas we me nkoka den me nshenkom but on ya charge na wo bo chema untumi no wa ya no ye yo sabe ya convicting that is a why na wa ka che court ni wi asese ampa wa ye ti won fa ne boni chan debi enti ni appeal om ko so onye da onim ho hwe no de charge almost 20 years in the ano ye hyedodo
Antina Sanusia, why yana on ye. Okay. There were the two Nisuno, no one man 20 years. A remove, say, court to your truth, internet is a court to attract into what appeal, say, court in our kind of yatro, into what official court. Oh, but see any instances are if you mark court amount or more judgments about more your judgments, and no more quite appeal, now appeal now quay them home. Now, what I am, mammy, will quite appeal, it's a man. Yo, no, mamma, why didn't you shot 1 hour and 2? Okay. So, Jitum and Senna was ray, this rain of was ray, and yappy. Okay. Appeal is a Miss Minjitum. Tell no much. Only to say, only a Gariska man perform 2 perform and Jim Profuscara. Efelia will be a beba. The Niskana dance beba. Also for Debra. Efelu William, my own, or Jeffrey, Aka, yes, no. Therefore, you learn sense. Okay. Amen. Amen. Now, for the contaminated consciousness food now, Onipa Biara Edivino. Also, for all have sinned, have fall short of the glory of God. And I'm born here, Yen in a couple of boy. Now, why you want from Satu? Why you have to? Okay. So why born to the main found Ubon in Chow? Oh, mobile. Do the mention on Quapu say, why you have to say, a Draman Kusu Papa, the west of the first. Now, when I'm one day, the Pepe say a Dramabo Kusu Papa, Akayo, Agumoni, Ebufu, Nitai, Asabu, Abeyisem, Abusum Sem, Sanyamanina, and planting in Yama Basabasa, a Yina Mebom Kokon, Wajatu. Okay. Wajai. Okay. Who's Wajatuma, that Wajai, road to Pacto, the children are rota, a Pamnuguino, in the Eno, Etres, Waja, and Asa Uya. And to say, O Humbatoa, Nedika, Washishe, Wehu, Wabo, Wajatu, say Ampa, we are the Bonini. Now, Umufrasi, Wedi Dwembi, Ukra Oyare, Ujunso, Uriadia, meaning Mayo Bibra, Painfua, Penny, Wawario Tawariasi, Edward Najwa, Obetusogu, Obemane Musa, Katana Susachu. No, Beman essence of probanity. Now, oh, nephew, oh, take the $2,000, 2,000 Ghana, go to this hospital, go to this hospital. At the end of the month, now Papa spend married at 500 million. Wow. Now, Papa, so essence of always scanty. Ope Ababana and welfare. Now, the welfare so no Johnson goes. And now, Papa, so scanning to always scanning so Papa no on name my men so I'm an contaminated consciousness into a yin the beman. Until Obabi of the family old twin and I name Amen, the name new banner Bema itchiness. The chewing stick. Who shall see and who has the arm of the Lord revealed? Why no the Mesa Abaniso? Opa, that's a cockatoo. I name my baby few no befu. Times over then obey send say, and Tim Mammy, we won't owning Kofokotrim Prada, who won't Kadami and Sa. Was a Kawa or Roman Catholic or so for uncles or your trip or your Uchimpra. Oh, but I wanted to look or the second time because Papa didn't so on the Mofran and Yeniba. Now, Mofran Papa Susa, Mofran Yen, Pabren. Was in Susa, Pao and Yeniba, Neban back and Yen Nana Newa. And the Asin Onimano, where one no, and as soon as Yawn, the banner no yarn, the banner. And so, Nelson, why the banner and the banner. Tell where they are no dear. Now, that won't scan away, one should share the Codian Tia won't. One day they could hear a senior so one brother, one day. Near Yaya Hospital, who you cry, who's a baby. Why do you make fear? And then goes in a head. Now, who are you? Now, you shall. Ubuma. Now, also, if you knock, it shall be open to you. Yen Casabe. Amen. Amen. Bye bye. Bye. I will say, aha, and a Burma choir, me and come to training in a sea. My name, Prophet Dr. Abednego, and a ED and Komono. Mestre, so be our comment, our comment section hall, Eddie Amami, a yano, my comments, and who I'd say, Eddie, I'm sending a person as a kind comment now. You bet me, I can kind in now. You bet your difference numbers, I was screen as in Chichi, Mubian baby, I'll be there for the phone.
wofra wonsa ebeka no wonsa wom Oreko Junction ho and Wodifo Ibutu. All the social media handles no too much GH. All subscribe, like, share. Now before so me be a Macau.